show the Monyam war 2 million word in Iodia. Should be alpha Bamukas and no pencil for Bamukas in a year 10. Found me in action and as Dinwa Bompai. Amen. Amen. Ye babe din komo kakra. Na na yan komo die no. Bibe di was Psalm 23. Psalm 23 anyom aduonum yansa. Bibe sa ye din komo ho. Na ma nipa bi a wote asase su wa ho. Za quotation here quotation simple. Roma 4 tako 2 pa. Ne matter this for no. Onya ka ruade na me hwafo. No mo nyina asom. Yere yame o ma me devra from adidibia. Oja me konsi awodwo. Ojojo me kra. Ona me fa kwantrene so. Didine nti. Onya boss wa no mo nyina asom. Because we are called Roma saw them now obi ya wedding. Father ninya peja ya no me nyina na srantem. I say him. I say adua. Na yemfa ni nkomo kakra. David adwom to. Kasatra de mawo ne me. Bani aja pa sa quotation no. Joe Yankai. Psalm 23 verse 1. Verse number 1. Radeni udwarefo pa David Jom. Radeni behwefo. Hwiri hiame. Oma me dawra from adidibia. Okay. Oja me ko nsu a ho dwo ho. Ojo me kra no de me fa akwantene so. Quiet ne. Di dinti. Enso me na me su kabibo no mu a me ri nsu boni biara. So boni biara. Wona me na wo ho. Ona me na wo. Oba no poma de tete me wre. That's it. Woto me pro matamfo anim. Woda ngofo me tirim. Ikruwa ye mabusu. Ye na do yonko ne bedi mati. Ne ado yonko. Ane bedi mati. Me nkwa na nyina. Na metena awrade fie da. Amen. Amen. Quotation ya quotation adepa. We foko tu. Ola we apatase ekotu. Bianim. What you say? Ono anyini bi ka se o se nyina awrade ne awrafo. Na me pesa zankomoi yankeke na tiase. Amen. Amen. The entire me kotu sa quotation nyina ne se etwa nipa bi a wasase so no. One unyankaye. Yes. Nipa bi a wasase we so. E wasa o kai se anya urade a. Oh. Manya nasra antem awanum. Se ade ase no nso no se only God awurade nkuto ana ehwe nipa so. Ebi a wasidan edan afa won krama gufie ho o sawo ochman ba mienu miensa ebi kura jan ebi kura tuo ebi kura sekan amo so amo guide o ba ko na krama no wada krama no Ada o ba ko no wada o ba ko no ochman ada na ni tuo da ho what you say kwasempa ti asemni yi se awrade arawa dia wasa tu bia beto the person me kasa asem we kire ade ba ko a yenhya no nso ne se etobiri bi won na se president ko ba bi ana sa himfu bi ko ba bi ana sofo bi na body guys edu o ma chi ana me sere nyina ne se awrade seso anwe kuro no a ramfo no oramfo esiri ho pekwa se nya awrade na ahwa oso a me kam wate wo mfiri anu fie obefrim David a certain guy me trade ketwa bi Israel mono ofri ntra Israel enti se ye wo ofri na so te Israel obi atimi dia babo okum
I say we are not made the ma Israel. What I say? Now I say David, you are free. Now what me and name Israel and you 17 years. When you are free, what me and Israel and you 17 years. Yes, Israel for yes. Amen. Amen. Falasi for me yamra nimfo ni hia no. Asofo a omo na kyerɛkyerɛ no ahia no. What you say? Ama obi tirimu da. Sese ofiri we yanyini firi kuroyim. So what you say? Enti say David akasa urade ya ne hwefo a odika. Nokwasem. Kaudin so na mo boso. Number 2. Ninu mu no onu na ye nipa nka onfra ninu mu o me kasam ninu mu o ye nipa nka onfra se ye pe obi ade na de hire wo Israel enkenye David what do you say? Yes, because on deserve 89.5 on deserve so de hire wo Israel because there is a question mark. We're free. Also, just imagine. Already 10 nipa don't the whole Judah. Judah for your jersey as a phone quan. What do you say? Omo doso. But already kwati woman now. I'm a far David in our own from. I didn't be Judah for so. Or sad didn't be Israel so. Enti se saba mu awi ejina kasa urade na mehwefo a odika amen amen ebio hwese me de papa nwa kwa didi jatao jatabruwa jatabama yemfa ne se ne yira wo no akwa nam atira bro ne nkoda na wie. That was David. Until you my dear kind of way a tire. A clown Kurano. A giant Kurano. Yes. What I say? I only tire. I said that I'm actually Johnny. I don't know. I was so Johnny. Oh, tiny crow. What you say? Tiny crow. But David is so no. One tell your money, Papa Johnny Jatani winner. Enti obi antrase na omusa de ehu aten amen amen sejata batiri gan na wo sejata ne so ko jiri gan no enwawa yisisa o di ase ya ba ya ni se nwa na aka no be ka o ma ba fie no wa free wa ba ka tro papa sa daddy ense no jata bi opie ho kokora bio. But David, I did a craton and some Pamo Jatano. Cochino one Jatabruano Chirabuano. Why in the room you need Papa Johnson in the center? And this a David chance a castle running a show for or deserve. What I say? No question. I'm not telling every one 3 more 10 years Sicily. Itiri mo den paye jata kora ma jata ma ono so batiri bi na David ne no bo atwade te se ayi ya kan say Bruno ejira ring mi no ne Tyson shadio enti ojointi ana me de me kra ba to men sam sa no ojointi what me kum sisire no fa ne papa dwan mama yen trase ne ansanse se David ka sa urade ne me hwefo a odika odi ase pa ana me pasa me kire wade aketua bi ntina me keka ne sa no ne nyina ntina aboa bi afra ne pataku oya aboa wi sisiri ni suban ti se sisiri ni tirimu odeme Benjamin
akra boa no enti oba Israel mo a Judah fo ni mako Yabusi fo ni ya kan sai Gad fo ni mko ba Benjamin omo ma moja ntu ayenya okufo ni won wo Israel omo ko timi kan 11 tribe ni gui omo ko omo nua ba dina seeking for ko fa no ne da no omo no di ni nyansam kum seeking for some moa papa mhoden omo ho odini ye mu na sofre mhoden e mu so na so by Jonathan ensufre e mu na Judas Carrot efre omo ya twetan e mu na Paul fre Benjamin what you say yes now say David ni says patakui adiabani okumaboa no because of ne papa nwanti enti some sha David say awurade Samson ni nyina ho na me de papa say David bia na no ka say awurade ne mehwefo a oh okay say mo wa na nyame okay say wa on na nyame that's right 89.5 wa on na nyame papa o ti ase mama nche wade ya odinwa ya befie ni papa so soma ne seko gatifo ayi wade se filistifo ani zafo wakono ko busa wonuanom se akon te sei na fa nchewie ne nsuo koma wo koma wo kono wan kon for war everyone prepare wo kon sra wan prepare yes what you say wo kon say wo ko hwani nuanom no the report abefie that's it but do hono wo ko woni say no dia so hono nyame anim ya aguase yes Filistifo timba jina na gat ni akeka nsamfo nyame mpoa ade ojira wodi ni nuam se firi akọ oni o mamu na mfra kra o ka firi akọ won akwada te se wa ba akọ won mfie du nwotwe ka firi akọ dunso ana asem nko so msi anim wani aden ya mpama be fa asem aba o ja se ya mpamu a obama nzai anim aguase papa firi akọ osem nko so nko no se ya wasasam bi ntira mo wa oh me pese ohuru biribi baje ko na ko abusia so da setiase na se moje di afurusane wo mu a mafutu amede mount je wan wan kada so usika bi yes wa ho odin bi udigiri bi a wabo ana akoraw amen awaso ni David ya adwene amen na so kasa safo urade ne me de abai shafo amen me kasa me na atraw obi nu owi abosome nko ba te shaw we are the same age ansu asie no obi so te shaw abosome nko ba ono dia wabodam wakọ university awie wagene set abetu fie wabodam onum gotam nsuo didi gotam so dia se the same years ana wo nam no ehwa na ono nso nam nso anya bambo Soma to phone ya be timi ato asem so destroy no ana dio odidi gotam what you say there was a time jiha gotam furu hu nsuo namu no hona na bodam fo nsu gina wo bobi no anto sa anto enti sam sure say enipa da ya ni akotra ma su kobri so anto nya ma ani apapa so ya ko bosum gagaw ni ayanta ni ebia keka ka ho so akoka chanse na na memu mo so amafe patomi a na memu to what you say me person to yi tragedy se na wade na hwa so a ka wo ke do ya hanam da kra oni se nipa ni nkaye nipa yare bonu o da hono eno ka ise nyame wo ho emra urade adom ne ho to no a o sori firi ni yare mu no wan kai bi obeshi ne kai odi aba wan kai bi obeshi ne what you say but me show David all na ma who say this man e decide
awurade ka kyerɛ nso ɔmma wɔ hene a wɔbɛkyerɛ no adwa so mmɔ no wɔsɛ ne David wɔnkaeɛ tiasɛm ne ye ɔde ne kra akɔto no so hwɛ a whole warrior the whole world obia no a wɔne Goliath ako adefiti Goliath da ebi si da sɛ ɔkɔgyina n'anim ne n'ako na wowɔ defiti no ebi si da so ati aseɛ nso David de ne kra ato no nsɛm wonim sɛ Goliath resemble Satan ɔgyina hɔ sɛ Satan David resemble Christ Jesus ɛmaa no obiara wɔtumi defiti Lucifer da ebi ni hɔ sɛdeɛ David de ne kra ato no nsɛm agyina ade Nyankopɔn asɛm adefiti Goliath no twa sɛ Christ nso ɔyɛ Nyame asɛm bɛdefiti Satan amen mepɛ sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a wotie me a tie ti asɛm ne ye ɛsɛ David akɔgyina hɔ sɛ ɔmaa no agyan ɔsɛ mempɛ ɔmaa no atadeɛ ɔsɛ wɔ wei na ada fie ɔmaa no mpaboa ɔno ahu sɛ mpaboa no hyɛ no koraa bɛyi no ahwe hɔ ɔnhyɛ atadeɛ no hyɛ no ɔno ɔde te werɛ mu hɔ no ɛno nso yɛmfa nkɔ ako ɔde taya aboba num na ɔde kɔgyina hɔ na wɔ sɛ obi di agyan wɔhyehyɛ nnadeɛ firi ne ti bɛsi fam na ade boɔ wosi asɛm wɔyɛ nkwase asɛm wɔde boɔ na ɛkɔbɔ no na wɔagyi mi ɔyɛ anoma ɔyɛ blue bird anaa bɔɔla bird so ate aseɛ but awurade a ɔyɛ David hwɛfo no ɛkɔ kyi no te asɛm no ye ma David to boba no ma boba no kɔwura ne tirim aboba no kɔwura ne tirim na na mɛkyɛke Bible no ɛna mete aseɛ all the Israelites the head of Israelites is Christ aboba no yɛ 5 but when you see only one letter J that is judgment wɔgyagye Goliath wɔde ne sisika nso wɔ ani hunu sɛ ɔnum wɔde aseɛ ɔbu wɔne na abosom atɛn adefiti no twa ne ti firi so amen meka sɛm akyerɛ wo sɛ David wɔ ho wode ɛyɛwɛ ne sɛ Goliath yɛse ne n'agyan ne tire kura no no ɛwe kilos na wo bibia ne wɔ sɛ yɛto agya no koraa bɔ wa sɛ kwala wo yɛakɔgyina wɔna Goliath ba kimkim na ɔnwan ne nsa 17 years boy nwan ne nsa wote aseɛ ɛnyɛ wɔ sɛ Goliath bɛsɛ ka saa ara Israelfoɔ ma bɔ Adam woka asɛm yɛ krama aba na kwadaa wo yɛabɛgyina mam it is true so wode boɔ no koraa wode tire bɔ krama yɛ ɔwu wode tire ɛbɔ krama yɛ ɔwu wote aseɛ ka ne wɔbɛka gawo ne wɔkɔ no baabi na sɛ wode tire bɔ krama na sɛ no maabi kura hɔ a wode tire bɔ no awɔkɔ tire na bɔ no nso no wɔ sene so wote aseɛ ɛnso David ahuru sɛ ɔne no hɔ or under Most High God. Amen. What you say? Amen. Under control. Amen. Obi na ehwane so, obi na coaching, obi na train dey was where dey. Oh yeah. Let me say Psalm 23. Oh, it's more. Psalm 23. Oh why? Hon conclude oh David. O so bon man we dey ko wura ni tirim fo. Oh pepe. What the tin tirim wa me nyina. Owura no twa tire no. What you say? Na just a Philistine and got to for bosom here condemn. Opaja ya no de come so. Ya radio. Awra de na me hwafo. Hwere hia me so nso mini yakum. Dia me man timi anya no akoda ketuwa we. Kabu wani ye. Na dia akonya no baje ya. Okay. 89.5. Ama wo krom ho. So re kuma pem. Ye bo nyom. David akum pem du. Na yam fa de say na kufu ado pen so na se yam fansa blaster afo akobbo no ma je cap anya ni mo nyam ma na kufu ado bitin chanya yam fansa boxer bi okura yim no akobbo ntoko bi wo ba bia papa wo bia no age tight neba anya privilege ma no na wo se na sa da na ni sa ba ka no oh yam na mekobbo atwale no aya ni yeye entoni mbribi what the baba sumi na fidie that's right.
Mika odini sum na fidie so be kum David ana do wa ne oba ne da kete so no ana urade ma David hu do ewura oba no no ka chance me wura sorry dwane we say me papa nya oba de be gu senya urade ne David shafo anka fidie na ya de abai ayino yesuma wi oni mo ho so hwe ni ma Christopher mama yawuru sanya me o twa David so no say wori nyaw ya no re mpa ya da bia da amen me dia mani jiwa Yesu mo papa so me si sadie we my favorite quotation ewurade ne me hwef be jira hay woni say okotofo hia me ho bibiri okotofo hia ruminati fo hia adifo tufo hia abosonso fo hia malam fo hia na baifo na bamon na baifo ni abamon sam so hia sanya ewurade ne me hwefo a kama hwinhwan se da dada kama hwinhwan kama hojo kama yesadia emfra lokwasempa odi ase enti mini ahoa bi hoa me ho amen ba hoa ya seda amen ya me de masafo awurade sai na wasa wutie me sebia wutie me Facebook and wutie me online wutie me Ghana ha huru wo sai awurade no hwefo nyom pai bo ne hwew otie yesi se to ofo akwanche no se wate so dia la oje ho menan what I say and I'm a vampire pa ada vampire pa no na me break bon sam that day no be baba how otwale osire you say nyawra na wo asa me kan kura kire wo wow te me person ya Christian pa anya shere kon yo Christian woni David ya adwen woni David ya adwen wodi awoda wada wo nsakasio bi na dawo so amen o ma hihye no no awurade adwuna to amen asampa na me ka tro woda wada what I say hwe fidia yesum David definitely ko yina wie obani dana chinsa ne nam ne ho woni wodi abaw kuni simple woni wodi aba ana cruise no so ya aggressive na nasimu ntwada no ho nhia yes amu monguram what I say ana obani di sumye eye tese be ma woda ho no ma David fa window no si wiram on the crown onim se so abato se ne baba na ja David mu akoro abufuo bai ne bufu se nyame baba anko kumuro ne bufu obusa me se ana so odo me tamfo cha me ama that's right abusafo me person yo ma bi ho a wohunu amen woni ma me ka tro ya to adu oh ya to unasim what I say dia wo ya hwefo no di kai dia sei enipa no that's it kada be yo because what him yesum wo fidio a shine outright what's you so anana na so wona na nyawa yo hwefo no ayo urade no yo hwefo na akora wo na basa so amen to ono na na hu no that's it so wo wuru sa no ma we ya wontumi fase da menya meda ene bintu menya no bintu menya ojeme so amepa amen me say David si awurade ne me de an me shafo amaka suku amako amaka degree sam put it aside ni pension de kan sembi what I say na me hata a person se ne awurade na wo afa nka awa so mini na da awurade ase me se wo sori aho ade wo so ya ni so de awurade ase da be ma no ayade o ayade gusu ya de pa so da su ti sei na otimi koba na de obone fo hihye ya anyiwa na doso eto da bia ho obi da hospital ya na ba mabu you need to thank God oh okay asanya me chatu jumbi o se awurade to biri bi odu kohie odu kohie what I say odu kohie so how na be doso na mane ni buba na awurade hwa na se da bi anya ba hadwena na odu akohie ni paso di around ase odu kohie what I say let me pay with a few no say you are better amen it will be say hey who does it class yes
Adam Tina who me poster sabo. Now be some that's what you say. I want Jenny or Jenny. Oh yeah, Yeah. That's right. But when you go pony do Cossier, when you many idea if it was so good. I told you, Mama Radiasi, no yet, than a door hoda. And yes, she can't get on a bomb who's a rather dog. Wasn't it pass it down, you know? You could turn your mammy 10 million, no. Never talk, no. You radia your dorsal. You radia your dorsal, papa. Into hospital 1 hour down. Mawani, amen. Not down Yanko pass. Amen. If it's a black cannon, I'm hard to be up to Tiabo. Oh, if you want to have a and cacat me, you're quite oh, what is say? When she me crew. Fine. Then I call Yana Media, maybe Bibiana Pat, me decan and bar because of all 19 teeth. Woman been so Kobe. Woman and they cannon. oh. Or any baby, we are over coffee. And that's so often driver so then you text you. Or they can't find an answer. Can't see the national material second as mammy be national. Can one say, would you? I'm on my pajaka, I'm in a union. Or the top speed you've done it. Oh, it's a mammy in a teacher. It's an nine. What I say? I never call a person any power. Mama, you know radiation. The radiation. Why must I pay for Sadam and Yami? amen. Why will be for Sadam and Yami? Yamin mistake all. And the Macan said, don't ask God why. And can't you already say why? No. When you mean your oil. And a jitum to say, I did be a was a tone. So rather than more Emma. That's right. When you bet you also Christo dear. Already friends, or being to me, just one word. Or being to me, just one word. Into what can Isaiah 5 no was a measure who bang one can so many will be a base On the be what I say devil is so radin in chef wall a while I'm jina wow. and a pay the sorry and no bomb come started from 93 days because we are only say radin or chef when you say radin or chef when you say radin or chef na me jina ho afem da won na show wrong now you tell me session and you tell me session obi a me ti am preach dey timi ko bonzo go for pass who ko shanam fa se kan won adan ti our preach tie difo na wo ma ye bolo ba na sa ba da ka kire studio ha on yewi na se nyawo ade na wo fa wonu bi ya plan David what you say abushafo mo me na urade ase no ye na do ye hoda amen. awurade no monyam sutan monyam nyina na tumi kroche tumi bia awurade a wo sha gyina wo kan susu a ebam awurade a onni hwamo awurade a wo sha ba wo diso wo kwara na pam fra won to atwaso beduru ye so Amen. mama ye hunu ye nyankopon se oso che nyame bia Amen. ha afara kan na no be firi makoma mu Amen. wo ya David o what you say? What Johnny? I want to show my soldiers. They say, "I hear no Johnny Ako. Ako, I hear no him. One to whom them. I'm on Panona Munkuno. Aye. Trust someone here. David Abaya and me cry a channel so. Just on to be Mephi. On to be Mephi. What I say? When you do any bianso, apart from in Chile, a good bottom of Palan in them with them. So, when you are never so guided. Wow. Bibiana for say, David Johnny ya could do baby. And on one name, Jonathan Adamfo. And then the Papa Kasai. No, so that you have a friend. Why are they? Also, a German yam. When Papa do what do is a quiet do. Let's see the American. Hano. On TV will be down as soon. What I say? One to the American. Some will come up him. Onu David will come Goriath come pim. The boom fish. They said, Diana Cabio. No, you see a jack on your man. Oh, your bed, Yaman. Master, I am a townful. I am a townful. Not Jonathan's daddy. Any name so over time. If you send a double for Ano. I said, what you want was okay. So what to me for my fa? Was a papa then about me who's wafa.
ɔsɛ mɛbɛto pono frɛ David yɛ nyina nto nsa no di na hunu sɛ mefiri makoma mu mede akyɛ ɔde akyɛ no wonim sɛ David ɛwɔ baabi ɔno Jonathan akɔhwɛ David ɛne ne yɛ apam bla ɔka kyɛn sɛ me ne me papa kasa berɛ fie me papa koraa su ne wira ɔnu no ho deɛ wɔyɛ no ho me sɛ yɛhwehwɛ mu a bɔne bie ne hɔ a wayɛ ɔsɛ Jonathan woyɛ sure ɔsɛ meyɛ sure me nkrantɛ yɛ wo nkrantɛ magyan yɛ wagyan wo mma yɛ me mma wo nipadua nsim nipadua na mu afei David hunu sɛ asɛm a ne papa ɛka no Jonathan ɛka no ɛnokorɛ ɔkɔ pontoɔ no ase so ɔho na na ɔbam no man san David ɔbam no wata sɛ afei Jonathan bɔ ne nsɛm sɛ ne papa yɛ adeɛ ɔnim sɛ biribia to atwa wata sɛ wɔmo te wɔ dedeɛ no wɔ na so atwe pia no atɔ na David adɔgye no si pono nom kaw ɔna David sɛ ɔtɔ wira adwene nsesan sɛ kama fry okum da so wontirim wonim sɛ so ɔno nso nto agya mfom da na yɛdɛn na bɛdi wafom ɔnto agya mfom da agya bi a wɔto bia na ba so straight bɛhwerɛm obi gyina hɔ deɛ na ɔto afom sɛ asɛm ne yɛo sɛ nyɛ wurade ne David hwɛfo a ɔde wɔ no nyɛ wurade ne David boafo a yasɛm deɛ ti Daniel soma ɔsɛm deɛ aseda ba nyame o baabi ade wo akorɔ pɛ a woda so ne nam ha no meka kyerɛ after radio stations koraa no baabi ade wo akɔduro no ne mo fie ne awadeɛm ne adeade baabi paa wo yɛde wo akɔdu sɛ wurade bia wani sɛ hwɛ baabi ade wo akɔ a ka na manka bɛbɔ nsɛm sɛ yɛama nyame ɛna meka me kyerɛ wo akɔtua boadeɛ wɔtua wie aka sɛnkeɛ wobɛ destroy but wɔhwɛ yɛ no a no ɛnsɛ bi butu so yɛbɛyɛ dɛn no waba me nuanom momyɛ fa hurusie ɛne ani deɛ ne animonyam ɛma ɔsorosoro Nyankopɔn ɛfiri sɛ na pɔ mu ɔdene nti asɛm no ye mepɛ sɛ obi a wotia ma anɔpa yi hunu wo sɛ Awurade ne ɔhwɛfo hunu wo saa wogyeme so a mepɛ amen woma ɔneo plan stations adriverfoɔ yɛ mo twi kaa mo kɔba hunu wo sɛ ɛnyɛ waduro bi a wakɔgye ɛsɛne kaa nom wotia sɛ hunu wo saa sɛ wokɔ na sɛ ba a na yɛadom masɛda na na mepɛ sɛ metwe nnipa dwene ɛsi bibi so bansia no ada wasena nkwasi asɛm kɔso bansia no ntimi ma home kawa no ahyɛwo no it can give you life no ɔbɔne nyinaa no Awurade hwehwɛ adwe nsakra ɔbɔne nyinaa no Awurade dɔw ɔhwehwɛ adwe nsakra nti asɛm no yi hwɛ sɛ sɔ ɛtaataa David ɔne ne soldiers wate wɔn agum sɛ sɔ koraa no wada no bɔdamfo ɔnɛ fie nipa baako akwadaa ketewa wanya mfie du so nti so asɔre afiri n'akonnwa so a wɔnni fie o ɔhwehwɛ no wiram na ɛhwehwɛ no wɔ wiram ɔpɛ no ɔhwɛ no wiram ɔma di n'akyi saa ma fɛ David abrɛ ɔtete to ɔmo duru buda bi mu no na ɔse no Yoab mabrɛ woma me nkɔda buda yim na ɔsɛ ha deɛ sɛ ɔne me ha o yɛkɔda ha ɔbɛba bɛku ntam na ɔsɛ meyɛnkɔ na wɔbɛkum a Awurade te ase hɔ na ɔkɔ wura mu owura mu a ɔmeɛho nyina ɔne ne kuru sunu kɔ wura mu a wɔhyɛ too hɔ no ana Awurade ma abɔfoɔ bi ɛda ne nsa ananse na ɔbɛnwene ntentan brown wosɛ sɛ ɔnwene ntentan foforɔ a ɛyɛ ash color so ade aseɛ but Awurade ma ne nwene ne brown te sɛ deɛ mfotura bɔ no na ananse kakraka ɛna ɔbɔ mfimfini na ɔyɛ sɛ ɔbukabuka ne mu ɛkɔba ana wakyekyerɛ nwansena dada ɛne nhuriyɛ dada wate aseɛ nti ɔmo wura hɔ no ɔbɛɛ sɛ 45 minutes na sɛ ɔmo nso duru hɔ ɔmo duru hɔ apɛ sɛ ɔgyina hɔ deɛ wɔ sɛ monkɔ boda no mkɔ sɛ sɛ wɔhyɛm wate aseɛ sɛ sɛ wɔhyɛ monkɔ sogya ne ntwe ne ti ase nana obi amfa ha
was obi afa was nana and senten tan born Be for one cat. so obi afa one cat na say no kure ti auto me na na anwene ho na kwa wo gigimi o o be so amepa amen what I say enso no David se tokuro no Sure. e to bi bia ho awade bi akamfo ni fra the same Lisa ya soma sia ma tire Lisa mara na Lisa tire ne nsa se awade bo makamfo ni fra that's what for so other guide Elisa and the idea ba ko me person hu say David trust awade ani me hwefo a odika minim say de won so be kan de afa and ka so ni David ba ya dwene no bia wa no akasa min so awade ne me hwefo a Amen. what I say efuru mo frase ebedu level awadu hwamane ni nkwansia hodo yare ahodo esa ahodo dreams ahodo a wunya obaso da ni abotuo obaso da ni akauti obaso da ni edu sensuom na nsuom e faw ni nyina awurade do otoda bia paul se wo koya da na nsu yengu awurade yi de obone fa hye no de akyew se video owia no asa hwu Amen. abusafoi oyin say David asori firi bodanum na bofra biaba no se nana Hey. nana so da nimu ho Hey. na me de na se on say yenkoku no David say hey watro say entre won san ka de wasra no I can't do that me nyesa ade no wasi yenkoku no yenya ho tana ni na mwira mu yi mfa so ba na woso Na ma ye bele. na woso kura wote sa ye be ja watire die o wase me say me fa me san ka de yasra no na yem fa ne se kan ko ni ntwa na tade ano ni mfa ne ka ponka ho ni ntwe ne se so tan ya ne ya Dear. Amen. What I say? David yes hani o nyina ko gira be patenti bi so atia mu so opoja ni tia was David was opani nana adi oboni pa na mayo Ayo. atu ma me nyama so dua wotatam ti Goliath am koku no ama Israel nyankopon nya no nyam nti bone bai na me ka tirawo onyankopon do hia me nsasen kamin kon nanso me se me ntre me nsanka de onyankopon asra ne da wose me wose na twa atade ano nyani na twa atade ano wose ka wa wose ka hye boham na me twen ya me di twa anie hwa so wose ka ne hye mu a waka boy ene kura me no what I say afa so shadi that's what bunko to the bra was David afa ma wose what na sena me what na sena me abusafoi mama yanka awurade do mama yanka ne bambo yehu Amen. mama yanka kura wa kura yan masa ha etobiri bi aho ya na ye ose ye wa enye wa oje ye ose eye wa na wo ye ti se David to sadum wo ya wan hwa won ti ase abafo me de amene ne ya dwuno awurade ne me hwefo Amen. hwiri ya me ọmọ mi da wura from adidibia ọjà mi kọ nsia hojo awurade baba jojo mi kra ọdẹ mi fa kọ ẹ tẹnɛ so ni den Nyankopɔn nti sɛ mi nam owó sunsun abɔmu a mi nsọ bɔnne efiri sɛ ɔne mi na wɔ hɔ na baa ne ne poma ɛkyekyere mi were ɔtɔ mi poro wɔ ma tanfo anim ɔde nwo fɔ mi tirim mi kuro wa yɛ ma busu mi sɛ awurade bɔ sɛ efiri na de kura mi nkɔ na nyinaa bɛtɛ awurade fie yie ni adɔyɛ bɛ di m'akyi mi nkɔ na nyinaa na mi nso mi sɛ ne bɔ sɛ bɛtɛ ne fie daa. Another pay and sending the power one kai. Amen. And sending the power Jacob Nyanko Poyen and Dasso. Amen. And sending the power Kai say, and you know what did the dinner do their word. Ebia oye sikanio. Yes. Ayo sawa. Ebia nyamia pejao. Ayo sawa. Me kachwe sikafo bi to sawa ayo wo. Ebia kadam stroke achibi. Ebia ho akojo akoto nso yare. Yare. Be batala yase. Awurade bombo. Awurade no hwefo. Anya awurade a me kachwe senka wonye obia. Fa mo nyam ne ani die ni aseda fa ma osusu Nyankopɔn. Na se awurade me mobɔ. Na mam yokodro honhom. Nyame sha. Ono akase anopai. Ma awurade ne hwefo ate. Ma awurade ne hwefo. Onsa. No ne akase. Amen. Already abompai. Awurade da wase se wode mo nyam se da nso bia ya adwenem. Koso ye hwefo din mabompai. Amen.